Ekuro akandifo a ɛwɔ Asante memu na ya no nambe se aduasa nan. Yehia ne saade a na ye ekubata na ye frɛ no Asante Congress. Ɛna yɛde ne dire ɛkan ase. Mo nyina mo de sɛ hɔ naja mo didie enti mo ni mo nsɛm a ɛkɔ so wɔ amansante ntan kɛse yi so. Ya mie ni mu ni asefe mo kakra. Eduru baabi a na nka wei no yɛ nka ni nkyene. Na nso so kramo ya akɔ se aba ne sa. Sɛnea ɔbɛmfo kan yi yɛnya abotrɛ manro entimi nka ɛwɔ Asante sɛ ɔtentran na akɔtu anu atia kɔtɔkɔhene manu ntimi nka demo mo nyina mo di adanse sɛ de ɛkorɔ enkoyi na sɛbe yɛnya abotrɛ kakra ya yɛdin ɛde yɛni ahwɛ nneɛma kakra yɛgya ma no kɔ saa ɛdɛn enye yi ɛno nti ɛna bra ɛti sei no yɛkyerɛ yɛni brɛ ne yɛni a ɛnso nneɛma a ɛkɔ so no yɛbɛdi ka danananom a ɔmo soma sikadwa ase ɔmo akyerɛ sɛ ampa ɔmo to odu sɛ ɔmo anya abotrɛ sɛ bi anya do ɔmo dantam odu na nkasa ansɛm we die anya ade a enka ne ɛwɔ sɛ ɛda din sɛ de ɛde na mmom sɛ de nananom sitie no ɛda ɔmo ase yɛhyɛ ɔmo bɔ sɛ yɛnya a wɔmo akwantimfi yɛbɛgye ama wiase nyinaa te sɛ agorɔ no a ɔmo ne yɛdie no yɛni ɛnyɛ deɛ yɛbɛsrɛ ne sɛ mo a na yɛbɛfrɛ mo ɛde o ɛbɔne o ɛsɛntwerɛfoɔ ɛne da wobɔfoɔ yi na yɛbɛfrɛ mo na Asante ka asɛm bi sɛ onyansani ɔka sɛbi nkwasiasɛm a yɛte no kwasia ano yɛsrɛ mo ɛnneɛma ɛkɔ soɔ no ɛmmoa ɛma asomdwie ɛma mɛ ɛne nti sɛ nka bɛboa yi nyinaa yɛne a ɛtia ɛnɛ deɛ ɛtia Asante o ɛkyena ne bia na ɛntia Asante na abɛtia yi nyinaa eti nka mo so mama mo asusi wɔ ho na mo yi mo ani firi so a sɛbi anya do nia ɔka asɛm a ɛma amanwe ma na asɛm no ɛnkɔ baabi a na yɛboa ne yɛpagya ne yɛbɔ ne dawuro di a ɔkɔti pomponi na ka sɛ deɛ ɔto boɔbɔ no mpo no ya na ne ho nyɛ ne hipi sɛ deɛ wɔgyina nkyɛ sɛ akoe wani gyene yɛsrɛ mo yɛsrɛ yanim ɛba yɛsɛ yɛhyehyɛ bro nyantare kama yɛsrɛ yanim na mmom yɛmuna yɛtirim saa agudie saa deɛ ne bamu na esum ayɛ dɛn abem yɛpɛ sɛ yɛtwe mo adwene egyina ɛmmoa a otumfoɔ onyina apa bia so hyɛ obi abo Asante man no so ai kyerɛ yɛn sɛ deɛ nananom agyade agya no ɔbɛbɔ ho ban oguso a ɔbɔ ho ban na Asante enye super kitwa bi a ɛno nko a nɛteɛ yɛne binom ka bom ne afrɛ ne Ghana ɛne nti otumfoɔ onyina ɛwom sɛ ɔyɛ Asantefoɔ agyapadeɛ a ɔdoma nko ade abɔ afɔde ama yɛ deɛ nanso ɔsom ɔman ne nyinaa yi mo asutire ɛbɛmfie aduonu ni a otumfoɔ yankrompɔn de ne bɛdom Asante waboa Ghana yɛ nyinaa nim sɛ ahemfo ɛne ahene deɛ yɛn abibire mu ha ɛne wiase ama nyinaa yɛsɔn wɔn sɛ sɛbi anya adokora ne ɛnwo yɛn toto wɔn ase na yɛn anan ɔbaa mu no wakyerɛ sɛ ampa ɔdwene obiara ho tikasi a ɛso daya kɛseɛ ɔbaa ya na ɔde ɛnwoma sua esi akyi ba ɛbaaɛ na aboa nipa bebree
na de wo mu ni se enye se asante na aye ne nkwan de che bi ni wodi na wodi we na fe wo po bi akogya wo amo akoye ohu ya sa wo mfre obi a wache ama aso obi a so se wo a odoma nko adum utire na abosuo mu amre no otumfo cha eson so so ye santini so ye hwan se wo be bia e frɛ ne Ghana yi mu nko ade a otumfo cha ebi so eno eboa eno da impuntuo ehomwa otumfo ade eboa o men sa adisuansi asi bai aboa mrantie ne nketesia ama omosua de afi sukuu mfitianse akopem sukuu pon university na de wo mu kura nse dodo no aboa omo ye nhwehwemu ahodo bebre a nyina beboa oman chichire mu benisi afibia samba kai a teacher for wo mamu ha titiro mo e wo ba bi a wo soma obi a wo mpese wo kọ otumfo afrɛ wo zamena nanom madaroma mo na mo hwɛ mi nkro nketua ne ba bi e ho de ne mu amaye enye Asante mamu nko a sebe ba bi wo ho e wa Asante mamu nko hia wo ho pa nanso ba bi wo ho a wo hia na no wo hye no ogya Asante de ne ye den ekofa ho ise ye pese ye cha eso edidi eja na di muna ye den eba o ma eso obi a so onwie we wonwie otumfo ya asomdue hene preko ape na afibia ansane ye beto aba mo kai se otumfo frɛ party mani nyina be gina ho akandifo nsa mo na mo be piri o agro we wo ye dani a ebu a ebeto ba akofo so na emom wagina wo so obeba ne de abeno beto bia me nananom mo me yempo ne yento aso omoti ase ebra ye ba sa amamwe eto so nan ya abrofo friend of Fourth Republic efri omampani ko 4 pence esi ato apentrane e frɛ bem eduru ba bia ye ti obi kasa years ni obi eti de fa nkita wudi a ye ne weban wi ase man sika krabra ba ta ne die no otumfo aboa efri president kofo ye ofata me se wanya ne ba bi ko John Mahama abesi president Akufo Addo obi mo otumfo pa ne mom se fa Ghana ho nko a de a kotoko hene sori ebo aboso edi anim yesramo Asante yindi ye hene ho ago na se obi a o pass mdwe amoman na odi enunyam ama bibi man ene abibifo wo wiase nyina no mo hwe ne ya na no pobre kwachi wono wasai bredi nkofo ho adwempa no na enipa bia mebo mu di na yeye bi ko mo ye busudie entimi mbo obi ye dini de ye wo mu ma basia ene asofo sebi enyaado sebi ahenewa ni ono odi ye ho adwempa no ye de ya so re ye di ne ho adwumpudie enye fe de odoma nko aye ne kese no enye ano nkitinkiti we eka we no we bu na sresem ne ato agu nanso so besramu wa do habanda wa we kuani no aboa kitikiti bi efre ni mimna se we nya abotre woni ho wodi kotokuro betwa waso se sika yinkura wa hwe ya wo bebo wa ho sotro bi a se wodi bo hunu bi o kan wa nka be yentokwa kese nanso unya ne ho abotre a wo ba wo nsam a utim peche be nwotwe ebom enu nti ne ya yedi yenya abotre yedi ka da nananom ase se wo msoso de ekoso nyina wo manya ho abotre
se ye ka ye bokokwe ne beye yi a enka ba bia yedi na obi anya asomdue emfanye emmo ne bra se ne odoma kwan hyehyɛ esitie asante mpe basa ya na nanom ka se asante enye se soro ya ne yeko se bia nya do se bia hene wa ye noa ko ye noa ye tue bo ase noa ne yie ansa ne yako na ye kon so dia ye ko pa enti mo a mo ko sukuu no a mo ye abakosem mo nya ntete kakra wa abakosem mu no asante nkokun bia ono na broni be kwa se wo ya aggressor ye bo defense nti ekwan na mo ne ye tuyo no ye kana mbeti ya muntum hofo dan ka mo mfa ye si he ya ohia dokoro ye eye nokre ye kwa ye ne sei eye nokre galamse no ese ye nsu mesramo mo amobayi de ubo aduma wo ye mo aduma na ho na boso me so a wo ye dan ugoji usika won ka se me ya di card me wo krata di mo hadan se me ye da oboni enti maba chronicle mo makatua utia ye be pai wo ye pai wo wi boko kra na akode ne nyame aboa wa hwe ya wani mbeda ne ma wo yire kra wo hu obi nye tuo ma ohini bia wo Ghana ha ye nimu aban yumaku a ye mra kunni constitution na hye se wo ye we ye ti kro mu hai ye wo urban roads director ye ti kro mu hai ye wo high roads director ya chiche dwuma ni nyina pepepe eho na ye gi ye to a ye de ye den eko asabe okotre kwa wini moku ema atwere ena kwati hu fifiri nia osuma wo no yesramu OTUMFUO so obi ani bere no so anka Asante man ye ni bere no so anana ne aduane yansu ye die ala ho de ko ache na so ye ne sa ye ni bi natie e bi kan ye ho yesramu ye na mai oti brekese botikasi a enyira wa amansan kwan mu enchere bia na OTUMFUO gina ewiase man amaman kabumuku United Nations apakase no so kasai eme ewiase nyina hu se Nyankopon wa yemfum so no ma nipa ni bi etuntum ani gisem we ba ye no na se dane se ntotofia bi so for one prepare ne se mo na afero oto anansesem medical ka de wo pia woto amwa drusro yenye bromu na pampam yesremo monka na obi amọ no kokko ye de yentu obi afu na mmom so obo ho kokko na wano entia OTUMFUO ami mi ma no nka se o ka so me ka me na no makaka na mmom ye ni nyi de ekọ ho no besremo Dr. Ebewie no waka se Asante man ye njai ye me isisu bi ye njai ye nto ya hene no asiri ya bre ensida ye tawo mo chi pintin na onim kofo ya omo ye dede omo omobo misuma omo enipa wo ne omo kono ye do so chen wonim ba bia ye wo me amene mu ka se enani de di ngamba obi ahun sa ma she bro nya tare we bi me nhye batakari ana me she jalabia enti de wo kikan de ofiri woni fa so ba de ofiri wo benkumo ba woni no na je se wa ankasa na opese o she ho akomfo e ka mo ate asrewa yana nanom se asrewa se wan sunsun na so besu ajenkukusu a oto ya den e pai ye nka se obi na be pai oto esu no a wusu na nkowa no e na so besu oto be pai uti be pao
Se wo se wo de kotoko ana wo de beji dini sa ngofo mu pedini o ana mama kai chama ba ku bo se me wo de ho bo me na abenya dini nti wa mu mi dini a wo nya dini me sraw se wo pedini na kotoko hene ana wo de be pedini dia wo ya ayira eno na yenu ye kan ye o se ame me ntim wa Asante na ti ni yi Ghana amanfrafra ene ya behia ene ye penka bomu se ye penka bomu dia ade a ehyem kena ene ani dia efata a ye de be ma ye ho me ye kotokoni ye twa me fuma na ye ka kire me se esikadwa entam kese OTUMFUO ono wote esikadwa so saa na ye ma me yansa wu Asante nkata na ni ntwamu manko ani nti de me fere no de Asante ma fere no ma me nkire wade ba ko kotoko hene otena sia aman hene aduoson ana oni ye kan yitiri bom wo mu nyina so masikadwa abrempon de me ntimi nka na akopema dikuro kotoko hene otimi peja obrimpon ma ne beye ode ye ben oman hene tumi kakako wo nyina wa bre ne ho ase na nka ehwe kra ensere wa ne yinkitingiti bi na ebesu adwunkuku o moto be pai momiye mubu ye ho na akwada wo motam kese a etuohwe ba kono de menka yesremo obi nka se putu anhye amiye nejo nipa na bomusuo ntina ya amo wo mudine no so obi bomusuo na wo bo ni dina wo so aye musuo because wa ye musudie omontu omohofo omon sakra na Asante de che OTUMFUO yo ba tan gana ni bia ya ne banano ya mo amote ono wana nuto wo di regional minister o ya Asante ni ne che o ka say regional minister edru ginapo so wo say me wo fa ase ginapo obia ya ne dia nananom monko se ekuna bedi ye ho ye behwa me wie mu adwo woni bibia ayo Asante ohia kakra dokoro ye unnim wa bia de maye ne yetumpone a jadede no na wo ko ade yensuo we a yenhwi de yewo na obetimi ahwe enti jadede no yo nsuo na yehwi entimi hwe na wadu nsuo agu abenyansafo ebu no be ayen kana sem Asante man kwaso OTUMFUO se tutum kwaso Ghana enkwaso yen kabomu a ebetena ase na ache yada mo ase